allegedly hotel na mu nso asache na yire Ayame ya enka me kwa me sunsu ni kwase nka yame ya girl na hotel ni nya issue na wa ko report case no wonte ne ntimi ne nya ade na hotel na san ko post girl no e ya arrest ade ni sia video na ofe nya asaba ba wo be ye wo sa wo chere sa ade nyem na mo ye wo chere sa ade o se ta hu hotel video and wa fi de chi me kunde me do no na me kunde me ntimi nya no what can san se go na wo interview bebere mu na se sa na wo kana wo bo ana na wo de pefe ma na wo de pede o nkomo na wo di wo ha man for bon suspect on na video ne be ma kama that when you have a young fowl tell one in channel. The only person at the Mugasi said better. Paulino makwa akwaya research na mehu se app bi a friend person PESA our Play Store and na say iOS so o download ya o de send this car free na app no me compare yen mehu se rate no eso chen all the other apps also betimi a compare o Canada US UK and I say Europe download the person never send this car e come abusuafo na kai say obey use promo code Paulino POLEENO now the sign up so send me £50 or better or £10 on pay we na opede now they send this car and you say me woman say within minutes na edru abusuafo enchen say we supporting monthly say we building project say o boa obi emergency ni nyina no use person na ebe support o kama na we so no ade ba akwa mepe wo ho ne say wutimi keep you sika na in pounds wutimi keep in dollars wutimi keep in euros e wo app no so enti download yama we bia akwa ba eba Paulino multimedia se afi na hwe ya na subscribe send ye the tuma onsa ebetimi aka straight mini susum hia ya che ensem no aboa no aguo enene matoa say the my busy mu nua kwadwo kan salary reset so say ye adwuma ya sini adwuma ya na e boa say ebeko na ni Paulino multimedia so me nka bonne me say aha na nse me hu mo ye busy o kan so mo jam so mo ye busy share che na me say mu nua kwadwo kan salary reset oh ane no akwa promote abusu ya for kwadwo kan salary enu na me be kan da bi na say wo pese wo che na de me kan salary me pa cha wo ase wo chemu say ye boa na de me say wo promote na adwuma na promote na adwuma na man na me promote on frame na ko promote ya ma me ni promoter una mo ye broadcast wa de ma ba set say mo de say mo twele mo promote mo music it is your job it is not my job some me ba wo kan na me ka na say yen hye nya me say ma amon hu say yen hye nya che say susu ma me kan say mo o de me ka say mo ba me celebrate sorry boss and your boss me ka say pamache wo frame sunsum en ka say boss wo do say come beti me nye gay and say me follow say come beti mate say it be ma de say come beti o ye gay na da bi o na wo me be ba so no be ka say so no mu sa ade me ho ya kono na me tell say se wo se wo nia airport adwuma enye bloggers sem wa akura betimi a promote adwuma na ma the meant to promote because oil star na me say star oil star na me say star police ni enti be nche de nko police ni say kwachi wo bi ade ntia mo je nse mo ye bloggers mo na mo promote ade no nti na wa fele mo ade bi a mo ko ho mo ja de mo ye ko ho se bi won che de mo misika bi e mo du but mo so mo nim na ye odo na mo so mo de bo no but mo de madwuma no mo twa na mo post ya ekọ ba yesu de nse be act se what ya say enti me set me nka na so do ya adwuma da ma ya adwuma da set me nka ho na be ma ko promote da bi ne se onya wo ka ho nko ana na me me promote me ye me de promote ya ne se wo ka che na wo be ya ma enti me so on kan kire me so se wa nka sa wa ka se na be si asem so me nkan kire nto no so nkan kire me enti won se do aka no ne se bi ya se wo de na wo ye na opeso promote na e de hia e bia wo yi o music side no tamade ubo shows na se bi ya me ni ko fik na ta bo so what ye je me ye bia so hu me so do no so ye bia me so bi hu enti se o pa so bo a sa ba bo enti me nkan kire na on for so no ho ba on so nkan kire me se me for so me ho sa ba ta se matikra na se me hu video go social media Leren mo call the set no so no blogger bi busa no say I don't want fresh sunsum and I also pemasem nua ne me pemasem me so pemasem Leren ye menua pemasem na o ka say me mu ade na me mu ade o hia mo keke yi na se ono kwa ka che me say me mu ade na me busa sa ade sa what ya say na me ma bo Leren pemaso Leren sa apa obi a che say ma Leren twa movie ni bi enti kwadwo no odi nkomo bi a ya odi nkomo o mani nsifu ye na o ka se sunsum kra movie ya man fere no sunsum de bayie ene bosom otumi ye na movie ya twa so bayie ni bosom bi anim enti next year obe frɛ me e wo ne set so na wa boa me na wa publish me
because sunsum nye bayi a wontimi nye enti next year oboboa na wa frɛ me wɔ ne set so na pɔpɔ be hye me na ka kyerɛ ne sɛ ɔfrɛ me kra me mma ana ne sɛ ɔmfrɛ mo n'adwuma na nso ɔfrɛ me na nso no wɔyɛ adwuma meeting birthday a mekɔyɛ donation wɔ nkawe side hɔ no na wɔyɛ adwuma ɔfrɛ me ankɔ de nti a mankɔ no sɛ menya akora me movie a your friend the king of the night movie na me no no for Lewin twa bi na ɔka bɛnfo nsa ata no wɔnyɛ star Lewin bɛgye din na nsen ya 2016 ɛne 2017 mo saa the king of the night na Lewin na wɔngye din so what ya say ɛna me sunsun party bia metimi pire woyɛ adwuma wo frɛ me that the movie bia wo twa ya na die nti na ɔfrɛ wo no aha as a professional yeah, actor yeah. obi afrɛ wo adwuma wankɔ The dear man was a person who said, "Men call you mean you must have a photo say, or on Jamaica Dabi, Lewin Mihiana, Mitimi Cornwall, Emma Boame, Abra one discount, last time Madame Futra, and you know, the call Lewin as but Mammy Discount as a chain people, Madame was to one, and tell you, me moving no much and they be a flame. But he said the mission Yankupon, and mission actually quiet. Upiani Dalesha, or Pesoko, Ubio who said, Majid Yewi, now the share or KK yas, who say movie for no stars no. And they be your hen. Yes, be hen. tell me why your hen or your uncle hen What you say? And no be your move and no judge my for. And no be bobo judge my for. I don't just what trouble one term. But I never be a love word on maybe all call. So what you say? busia me ne sunsum egusu a ɛtwetwe nkɔmɔ ka kyerɛ wo nua bi ɔwɔ abrochi sɛ wɔn download pesa yeah It's happen Matthew. yeah pesa See fast. yeah wo send ya ne dam kukuru no akai sɛ obe use Paulino as a promo code na dia send this car e de abagana sunsum na saying o brother Otele na ne ho nsɛm bebrebe enam social media concerning ne aziki video bi a eba abonten ema ne yere nso ebe kasai bebree but nei enura TikTok live ena no mu gina so say Otele girl na one ne ye video no akọ report to Otele ama police also what is answer no de ekoso ena me am nso ma san ate say Otele na mu nso no allegedly Otele na mu nso asa ache ne yire no Otele issue no answer na make bi no megina se nua anase abusua megina Otele anem apagana for achew se mo fa Otele bone nche no oye nipa se de me ne wugina ye nim de chine besi wo ya bla bom the situation bi aba ye nya abotre Otele aye bi Otele ye ka movie industry a uyi omo ka English movie wa Accra se van veka na majeje mo na uyi ekumodu a Otele star ye different ye will be star on stand them do as me mani ne me dem sonko Otele kese no ye hu movie actor bia watimi a maintain ni din akoso te se Otele awoso Otele dem son ne kese nto dem sonko enti mesre Ghana for mebu nkotodwe na masre Ghana for se yemfa Otele bone nche no enya ne pese edem guase se beto no ba ewiase ne wo no esai ewo ho mo fan nche no ontimi nkoya ade mo no ansa me posti enti menya Otele menya na Otele issue na aba no ho eyedem guase yeah guase pa Otele busuya fo mfa nche no Otele yele emfa nche no Otele mma mfa nche no Otele yele busuya mo mfa nche no Otele fans e wo Ghana de bia na medwen se asem to nua se ya asem ne betima ba na atwam but na no aduane betima kofom because obi frɛ Otele kwa na make say the movie industry no scan mu say movie na gu enti Otele timi ye MC say wo ye wedding who di birthday o to birthday Otele timi ye MC na say say adwuma odidi wo homo ayie amfo timi invite na yie untimi invite say Otele say omla wa yi abla wo ma no wansi obe charge wo obeje obaso obe nya nyumunyam nsa nya manya kla adwuma ho oye abasando ma product bi pan no bi ne sam choco bi on ya che no ni nyina aboa no but see as asem we nyina esi ebetima ha no enti me Otele asem na ato no in fact
ɛyɛ me ya ɛyɛ me ya nka me kora me nsunsu ni kwase nka ɛyɛ me ya ni kwase ka me kam hotel because obi anim issue see me ni hotel ntam na nsen ɛnkɔ police case pie but when na sɛ ma wo nua no hu sɛ wo dɔ no yes bia na si me nyankopɔn na me som no nyankopɔn sɛ wo nua nya asɛm nnɛ fa kyɛ na sanade akyɛ no enti me ni issue ba na buta sɛ efiri wo yɛ bi ma me kɔ na me fɔ so kyea no so ntan ko kyea no kwa na aya na no asɛ mɛkyea menkyea but me rush kyea mama na hu sɛ hotel na sɛ kwa me ni di nkɔmɔ sɛ ɔmo yɛ nkreti ayi bi na yɛ nkamene na yɛ mbɔ boxing sunsun bɛ sɛ so hotel bukum arena yɛn ko hu mahama ba no me nua no na kyerɛ brother no na match kɛse bi bɛkɔ so wɔ Ghana ha nsa sunsun bɛ sɛ hotel yɛn mbɔ boxing na sɛ Nigeria fo no yɛ bi ɛboa entertain amanfo eti me kura me ni do no so mani ni deɛ no so ne asɛm no no hotel pansa ne obabani a eti me so mama glass hyɛ na me hyɛ helmet ebe ehu but the nipa be di enti eni sɛ busuan japade ehu me check sa me sa dwen sa asɛm mani ya de ta na me de anyway ya paye wɔ ring mu na me dwi wo kai nyina wɔn ma dwi nyina kwa akosi ba me bo no ko me yɛ fit kyerɛ hotel ana me training what I say ɛyɛ wunya sa skills na me me sɛ me madam for Game Boy asamoja boxer is wɔ America Game Boy na mo coach me trainer me hwɛ ni trainer a me hwɛ ti me yɛ fit kyerɛ na hotel be blend tam me twa no ho be time is ɔbɛkye so ɔho ne me kyerɛ no enti enye hu what I say we natural unity we natural order me hu say issue by mun say issue by me menye artist am ka fro hotel pa bu so na se ehye no nkunan enti me kura me friend wi a na me ada kure maka tum so wo nua no say wo okay na me hye me ka che bi so mo so friend no na ye mani hu sie ta na chi so what I say enti hotel sunsu ma wo fa wi a enye sie wi e ma nu mbu abam manim sɛ woyɛ kristo ni wokɔ asɔre ɛmɛ no mbu abam hotel sɛ yɛ me ba hotel yɛ me ba na bo hotel wɔ movie industry no oh dabi hwɛ nkomo ye di usa de ko fa me ba lewe akɔpra ba dabi yɛ nkɔfo bi wɔ hɔ no ma ho yɛ nkɔfo bi wɔ hɔ no ma ho obi a wo pa cha wo ko wie me ba ɛna kyɛ sɛ wɔ sɛ me support no obi a wɔn nan me ne hotel anante akyɛ me ne hotel di agro akyɛ metuma yi hotel picture bi a satan kwa no yɛ srem no yɛ srem me de hotel ko twa movie bi wɔ boase eti minni hotel and asema to hotel me ntimi nni mani me pese me kyerɛ sɛ me yɛ brother so what I say enti girl na hotel no nya issue na wa call report case no onka hu sɛ issue no ma no hotel sɛ bi bi omo do omo ho be ma ho mpɛ ne ntimi nko bie wonam so no wona ɔbaa hu ɔbaa ne na wo se ne pɛ ne no kɔda no nkyɛ sɛ ɔyɛ ahyɛ woni o but ebi ada wo hu no wɔnyɛ ɔdɔ bi di ama wo sɛ wɔnyɛ ahyɛ woni ndo gyina kwa ho a ɔno de ɔkɔ ɔbɛ charge wo but hu ɔbaa na wo se ne pɛ ne ya ɔte asɛm ɛno nkyɛ sɛ wɔyɛ ahyɛ woni wɔnyɛ ahyɛ woni but wɔnyɛ ɔdɔ bi na gyama wobɛtuma hu obi ɔho mpɛ na asɛm but ebi a nipa no wate ne nka hu no da wo mpɛ na asɛm but hu no one on one a ne dressing ɛne ne color kwa ma wotumi pɛ na asɛm ɛna ne kasa mpo so what I say nti girl no fa bibia nto nkyɛ won tene ntimi ne nya ade na wɔtare na nsa nko posti sɛ no nso pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ wo ɔbaa no so na ade ne video nso hu bi o sɛ de camera no so telephone so na wo sɛ nko ba bia you have to be a matured wo ɔbaa no kura so ɛsɛ nka wɔtare benya problem sɛ wo nya problem because o hwɛ bibia na camera no si na girl no ɛyɛ arrest sɛ ade no si ya video the girl ko sɛ na ɔnhwɛ ha no no hwɛ camera the side no hwɛ other side and you know and wonim sɛ bia ɛnyɛ ade pa no wo kwa wo yɛ ɔbaa ne kwa sɛ nka wo pere wo kwa na wo yɛ ɔbaa no sɛ wo yɛ ɔbaa sɛ ɔbaa kora so wɔ hɔ nom nti wo kwa na wo yɛ ɔbaa ne kora no ɛni kwa sɛ ɔpɛ na afɛ na asɛm ba wo bɛyɛ wo saa wo kyere saa yɛ dɛ nyem ni na mo yɛ wo kyere saa yɛ dɛ ɔtale wɔn kyere sɛ o post adeɛ no wo kyere saa sɛ me ne wo yɛ ade na ɛnyɛ ha sɛ wo sɛ wo ka wo anka na asɛm ma ne akyire nyina sɛ akyire on say issue ni nyina bae no na girl no kra no yente na asem bia about bia but on say hotel wife nso ebeye video bi tum say videos azigi bebre videos a ewo hotel phone so
ɛno nti na I think sɛ girl no nso take that decision. Hotel wife edi kan na mepa na kyɛw sɛ ɔdɔ hotel nti na ɔwale no sɛbi ebi mu te social media sɛ hotel bɛrima sa sɛbi ne bɛrima sa but wo ɔbaa no wona edi kan hu yas na akɔtena ho ɛkyɛ sɛ wodɔ hotel ɛkyɛ sɛ wopɛ no ɛna sɛbi wiase yɛ wɔ no bɛrima no ebi pɛ kɔtɔ ebi pɛ kɛseɛ ebi pɛ bolo ebi pɛ ɛhɔ ne hɔ ebi pɛ slim sɛ wate aseɛ obiara ne choice nti sɛ ɛso obi wɔ ha yɛ so but onim ha wɔ esi na ɔbaa da obi wɔ so esua but adwuma ɔbɛyɛ no sɛ wate aseɛ nti obiara ne taste aduane wɔ aduane a ɔpɛ bi a meme mpɛ sɛ wate aseɛ nti hotel wife deɛ wonim sɛ de sika na watena wodɔ hotel ti na ama ne wale ne wɛ deɛ na yɛ kɔ bi ɛkwan wɔ abate na yɛ kɔ bi Santi achima wo. nti ɔdɔ menim sɛ wo na ɛbɛyɛ wɔ ya ne wife na ɛbɛyɛ ne ya sɛ me kura me dɔ no na wakɔ yɛ bibi si na ba abɔnten me te aseɛ menim sɛ ɛyɛ yaw but ɛsɛ wonya abotere ne bɛka kyerɛ sɛ onya abotere aha so na ɛsɛ wo mehu sɛ wodɔ hotel aha na wɔsɛ wokɔwa no because me ne hotel nya issue kɔ police station na ne wife kɔm hotel na ɔkɔma no ɛno koraa dɛ ɛhyɛ dɛ nyɛ issue biara no ɛno koraa wokɔma na wei ɛyɛ asɛm aba because yɛtaa hu hotel video a ne wife no gyina akyi me kun deɛ medɔ no na me kun deɛ mentumi nyaa no na me kun deɛ ɔtie bi a mepɛ sɛ ɔba adwaman kɔ mepɛ waka bebree na me kun kɔ bi kɔ mɛma no condom kɔ bɛrima deɛ waka saa nsɛm wɔ nyinaa wɔ interview bebree mu na ɛsɛ saa asɛm no na wɔka na woboa anaa na wode pɛ fame anaa wode pɛ deɛ nti ɔbaa pa mesrɛ wo me ne hotel nya issue wo koraa no ɛkɔdu baabi kɔ na wokora na wosiesie yɛ ntam nti hotel wife ɔnya abotrɛ mesrɛ no ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ yadeɛ but nsɛm na ɔbaa social media wɔbɛka no Ɔmo siesie nsɛm na ɔbɛka yɛ ne kyerɛ sɛ ɔno na onim video ne ba out no nyɛ sɛ onim ho bi because of nsɛm a ɔbɛka yɛ. because wɔn a mɛka nsɛm wei nyinaa kamanfoɔ nka nsɛm wei ebi so ɛnyɛ wo na woyɛɛyɛ sɛ wo na woyɛɛ sɛ ɛnyɛ wo na woyɛɛyɛ wo sɛ wɔnum asɛm na ɔbɛka yɛ no ɛna ama amanfoɔ gyina so gyagye wo nti ne wife koraa deɛ ne kwasɛ nkɔkasa sisi a kwasɛ nkɔnya abɔkyerɛ kakra sɛ wate asɛ ɔba bɛkasa mpo a ɔmɛkasa deɛ ɔmɛpa akyɛ ɔma ɔtɛlɛ na ɔma obi ahu sɛ deɛ ne kun tie bia ɔdɔ no sɛ wobisabisa bi wobɛgyina no koraa no a wo kun yɛ star ɛni koraa sɛ woyi ne ma sɛ wate asɛ yɛwɔ ɔma bebree wɔ hɔ nom ɛne ɔma gye ti a sɛbisɛbi bi wɔ hɔ a ɔne ɔmo gyae koraa no a ɛyɛ ntɔkwa na mode gyaeɛ obi wɔ sɛ ɔmo gyae asomdwe deɛ ɔne ne gyae wɔ ntɔkwa so no ɛno koraa tumi hu n'akyire na ɔpɛ n'asɛm mo koraa mutumi sa bɛka bom na ɛnyɛ obi a wawale sɛ wate asɛ nti mesrɛ wo ne kunu no wɔdi ɔtɛlɛ yɛ bi ama Ghana nti mɛpɔ ɔtɛlɛ ne wife akyerɛw sɛ mesrɛ no mentumi nkyerɛ no wɔnyɛ na mɛka kyerɛ no sɛ ɔma akoma mmra fam na yɛnhwɛ issue no nkɔda ntam because ɛsi a wobɛkasa bebree a na ɛsɛ ɛpagya asɛm no wohu sɛ asɛm de bɛtumi aba So tele videos bebree interview no ayi ne video no ɔbɛpost yɛ no so tele videos bebree ɛmaa videos bebree a yɛmfa no sɛ ɔmo twa de sɛnde no asɛm ɛna meka nsɛm wei ani kwan sɛ ɔbɛka ne kura anim nsɛm wei deɛ mesrɛ no ɔbaa yɛn nyinaa yɛyere no yɛpɛ w'asɛm wo so wopɛ yɛasɛm yɛne wo tete pa sɛ me deɛ menka nsɛm bebree bi a mɛka asɛm bi na anyɛ no dɛ wohu sɛ abufuo deɛ ba a menkasa sɛ mɛka nsɛm mepa no akyɛw bɛ Nyankopɔn de ahyira no mesrɛ no ɛma ne mma abɔnten mekasa biom ɛyɛ saa kɔ bi bɛnya ho wanya advantage a bɛdi n'atam on social media no bi wɔ hɔ a ɔta ɔtɛlɛ akyi ɔbɛka sɛ na wo kunu no asɛm no na wafa no ɔbɛka sɛ w'anim bahat ɛnyɛ respect ɛnyɛ buo nti deɛ mɛka kyerɛ no sɛ yɛsrɛ no si a yɛkora no a sɛbisɛbi yɛnyɛ ɔtɛlɛ busuani sɛbisɛbi yɛnyɛ ɔtɛlɛ nti ba wo na ne da sɔre yɛkora yɛka bi ma ne pa akyɛw sɛbisɛ menya akora ɛwɔ ɔtɛlɛ nim sɛ mɛbu nkotodwe apa akyɛw ma no ba deɛ adu no mede sɛ sɛ gotam kora ɔsɛ meda na mepa akyɛw ma menua no because adwuma yɛyɛ kuma de adwuma yɛyɛ yɛankɔ school edin na yɛdidi ho nsɛ na wodi tɔ fam a wɔn na ɛbɛfrɛ wo biem ɛbɛyɛ na wo nsa akɔ ano because ɔne wo ti ɔtɛlɛ nkora bɛ 18 na ɛte ne nkyɛn ɔmo yɛ almost 19 na ɔmo te fie hɔ ɔmo dɔɔso ɔmo te fie hɔ ne nyinaa ɔtɛlɛ de yi akɔnma ɔtɛlɛ na ɛhwɛ ɔmo nyinaa so ɔmo akɔnma nsɛm nyɛ hu ya ɔmo akɔnma na wo nyaa no na wote ho saa bɛsi nnɛ ɛna asɛm aba na abɛka saa nsɛm no nso do si bi ho yɛ fɛ wɔ tele no so na nti ɛna apam wo ɛyɛ fɛ wɔ na tele ayɛ ase wo na ɔyɛ ɔbaatan a wote fie deɛ ɔbɛka yɛ fine na sɛ wohu sɛ wo kunu koraa no akora bi te fie na hwɛ agorɔ mu die nkɔ yi a all right sɛ wopam akora no wo sɛ akora nso ɔwɔ maame ɛwɔ abusua wate aseɛ
Eja ne maame ne papa nkra ntia so wo busua ni wo kɔ kyen sɛ bi onko fa na mfiri baby ne ba so onko fa no children's home kra betim sa de wade akɔ back nti wo bibi sa na wo kɔ na sɛ wo na asim ya me ka so watema sɛ nti me se no nkɔmɔ na obedi ya no de in fact ɛyɛ akyea kakra nti me pa na kyɛw sɛ onya abotre obɛgye saa sɛ de nkɔmɔ na wo di die wo ha amanfo bɛbɔ no suspect sɛ on na eliki video no ko nkɔmɔ no sa na kyerɛ what I say we are say okum obi ana wadi bɔ ne nkɔ na akɔyɛ na wo nka nkyerɛ obi a yɛ nkyɛw da ba wo de boni pa akɔma ne yɛpɛ asamato ɛgya on so bɛka wontimi wo no wontimi nkipu wo ka wontimi nkipu aka kyɛ na ɔno na mekipu ma wo nti ade bia ɛwɔ wo nkwa wo tiri mu no ɛnkɔ abɔnten but wo ba abɔnten be yitu abɔnten a obi atimi ka bi ti mesrɛ na masrɛ Ghana fo na maka kyerɛ lady na ɛwɔ ne wɔtɛlɛ saa deɛ no so sɛ ɔnso wonya abotre na nim kwase na nya ba awie wo yɛ de ya mu na mo yɛ yɛ ade nso ɔde si ohun yɛ ano deɛ ɔno deɛ me ɔno betuma ka sɛ wonya da wɔyɛ ne mfata no ɔno deɛ betuma ka ma ade wonya abotre ɛyɛ me yama no so ɔno ɔyɛ young girl sɛ bi sɛ ɔyɛ young girl ya ba na yɛ nim kwase ti yɛ ka bi mo mienu sɛ ɔyɛ de ɔno so wɔ abusua ɛbɛn na abusua ya na abusua fo kra betuma yi na ma ɛti wo de wonya abotre ma ne mfa abufuo ɛnya ade ɛnim kwase na yɛ nya ba awie na yɛ ndira o machire yɛ mo machi ba ne yɛ nka bi mo na akoma mmra fam party sia ukɔkye ukɔ reporto na yɛte na we ka asɛm entwa da ade ɛsɛ bi etwa bɛ 1 week no mo ba na adu bɛ 2 months amanfo de bibiri aba ama aba ma na twam nti yɛ ntwa nsɛm so ne ntwa mu ntam mo bibi a mo ntena se na mo nsiesie asɛm no so what I say so wo so hotel power chewa so patawa because hotel na yɛ hu so yɛ video no nti ɛsɛ o power chewa kwa na yɛ beto mo hotel power chewa ɛwɔ so patawa bosia kwa yɛ bɛ gyina wɔda patawa ɛne hia ɛnyɛ deɛ ɔso bi som na kwesi woyɛ deɛ nya ba wie so what I say nti mesra mo me hu sɛ me nua kwadwo kansa le we so ɛwɔ set so a ɔne pa George asa ɔmo twetwe man twetwe no mo pa cho we adabi atwetwe wom ɔmo pa cho amaka so tuzu we de ɛwɔ sɛ de wo hu na wo sɛ de me hu no me ba wonu wa use kra wonu wa use ne pa cho pa video ne wife ne video ne beto mu na Lorena anya wa use mo sɛ na pa George sɛ Lorena ma hu sɛ many times all can hotel issue mesra no ye betima sere but ye ni issue ɛsɛ sere ɔka ɔma ne nye so emotional wọn sɛ nkɔmɔ deɛ wobɛtumi apakyɛ ma onua wo but wi a wobɛsi aka asɛm no asa atwetwe ɛbata ho deɛ mekyerɛ meka nyansasɛm nyansa ne ntie me ne sɛ bia mebrɛ mu lɛwe but mɛtu no fo sɛ ɔtɛle issue no aba ɔno ne actor wa asa ɔka ho asɛm mo me picture kɛkɛ no maposte ɛnɛ nkwa no first time meka ɔtɛle kora asɛm na mayɛ magye mɛyɛ video apakyɛw nti na mofrɛ nam sɛ o ɛnyɛ mɛfa kwan wɔtu apakyɛw meyɛ sɛ menkwa mɛyɛ video ɛfiri sɛ asɛm no ba nyinaa mefrɛ ɔtɛle meposti me ne ɔtɛle picture na mepakyɛw metwerɛ comment but wọ́n tẹ̀ ní obi yẹn ti brọ̀fọ̀ nti wọ́n sẹ́ mi yẹ video pàkyɛw ɛma no eti na nneɛma nyɛ akonya mɛ de pàkyɛw but lɛrin nkɔmɔ na wodi no asɛ lɛrin na asɛ ɔtwɛtwɛ asɛ ɔka bi woso na nsia na ɔtɛlɛ ne na wife ba ɔsɛ to so bɛyɛ wadwuma a woyɛ wadwuma a woyɛ dame ba susu obi agyina platform so apàkyɛw still na emotional ɔmanyɛ emotional atwetwe bata ho me kura me hwɛ ɔne paadɔ de na me sere nkɔmɔ na ɔmo di no me hwɛ ne funny to me the real mo said ɔhwɛ abɛsere but ɛnyɛ asɛm yɛn sere wɔ ho ɛna paadɔ ne wahu ana BBC kura no ɔka kyerɛ paadɔ kura camera deda hɔ ne kura sɛ ɔka on public sɛ paadɔ bi tambu a camera no ana ɔnka kyerɛ no 1-on-1 abra camera ni so ɔnyɛ mɛ da sɛ de me kana sɛ ɔtɛm ase de me kana sɛ ɔtɛm ase ɛtɛ mɛ sɛ kwadwo sɛ nansi ya na ɔtɛrɛ ne na wife ɔsɛ ti awɔ so movie a wotwe ɔmo betwa bi ɔmo firi hɔ na issue kɔbae nti wo kura na ɔsɛ ɔma ne yɛ ɔyamɔ because movie no room oni kwa sa wode fani ba ho ye wade ye kasere ne ye wade ye kansi no video no kura be di no kura so mo saa time kan e hu yi so mo bi anhwe ene mo bi anhwe kasa wode ba abonte ne hia obi anhwe ne ye wonu mu mienu mu ntam asem ade aba abonte no mo bi hwe asa de obi be nya hwe na se me amamfo me wo video no amamfo fem se mfa nsende omo me mfa nsende omo but e de ya onu akonya hwe bebla akonya hwe bu ose me ka asa fa san fa me nya hwe na onu kwa da be sere bu okọ mi se me kwa me nya no da sende me ene amamfo mo de sende me otele ta kun fo mo abro che se bi otele ho chi na omutimi sende ska e bebla kwa hu bebla frɛ me sawati ase
Mate, mate. Me Say. nipa o ma me ti asem we. Nipa ne me nim no TikTok o wa brochire. Me ni nhyia da. On na frame me de send me. Eja de na adu akire wi. Enti yes no Say, enya afi na be ya atwetwe say, wo de ba ya asem si ye me bu nkoto de pa cha ma se be pa cha le wi issue ba woni accident do me pa cha ma no me kama tachi amanfo enti wa de boy ni hu agoro kojo mo ni na wate enti nka ho ye fe te se de ye hu do be ye na botre na say susum say wona saa asem yi ato hotel asem yi ato a advice be na wo de be ma ho. me obi nka sa asem mra obi a ne knowledge e ka knowledge obi a na adwe kita no me na se wi to me ya me oh me ma manfo kwa feel Say. me ni majuma me yo me mfele me be gimi di mo bo me brand no Be branded azigina o hotel na no soft me susu na kamazigi aba I'll brand it the can branded I will brand it me ma de na ye fe me be twam movie mpo am come jiro I tell you still up hotel azigi pi susu mazigi pi susu mazigi part 1 and 2 susu mazigi part 1 and 2 me be twam movie wazigina about blah the blah movie blah say. blah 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 nkum nipa na wanya asem na wazigi pia me so mazigi sebi bijina me na so Susu be ya ko dem ho ma he am kasa. ya wo achede bi wo nyankopɔ de ma no hu nsu a wo ye actor wo ye comedy wo ye entertainer obi wura hokora na wo ti ma nipa ne sere mam ka ye ni masikafo ni mahemfo ani masofo titiwe ni makonfo nipa do ye nipa do Nese sunsun ne wo do ken le wen so ma ayasre because of say ke die ba e manfo ko gina ho manfo mo ne nam na mame no fo no zizi okro sa de tonyo hwɛ na meka wo sese me na ato me a me de enka me mfele enha me ade bi wonye siwi a ye de vim ne fam ya me ka cha ye vim ye vim ye wa ade bi ne wonye si a ebi a wo me ni wo gina he metwa ma betima twose kan wo bedwane ba me ni vim ma metimi na kasa ono kwa be gina ne madi nkomo na se ye twa movie ko hia nsuo yi ne ho adi bebre na eyi fum ba me ne kasa so what ya say sanse wo yusunsun me ne mo kura ko program be bla ntokwa asi a killers ebe me metimi ne killers na kasa mo ntokwa na kofom eya attitude na wo wutimi mo bi sere adenti na wo de aba awra ho na esa wo kura wonim talent da so pastor de meka na wutuma se metepa wutimi mo bi sere wutimi mo sikani so timi mo hene sere timi asofo sere wutimi akonfo sere obi a le wra ho da wo su wutimi na awra ho de sere na wo wasaba ba na wutwo part 1 and 2 part 1 and 2 so mazigi part 1 and 2 me am be twa movie on sa de bo na si wo ho na wo ye so low a ade ne tena so hye wo so wan hekura ase ye nua ba ma me se wa me nka ne ya ba me se wo ye movie ma me se ma me film ma me se wa eye ku so what ya say ya de but yes bi ewia so bi abewu nti ma ne nko na talent da ngopɔ de man ko so kulam me ene se me twa movie a ba wo ba na se me chapter wale perform on one stage na sunsun na de otonom me ntonom but the me wo stage and answer where dey say program ya say me je mic ya de me si de me ya mani pani ya tibia me ya mani pani je ma ya me no jire se me ko show me wo kuma se ba no se me ko show sunya side o ma soma ka ba fa be de makọ me je ni pakoto a so what I say no any movie o show na mo boy festival mo bo show be perform strong man da so me da so busa Dr. Light ye South Africa busa se man se ho me se ho what I say I do my man sako ano de talent man sako ano de I also you should ye na we sharp atiase I was so used to ni na o ye sharp usum ye ko de ba asem na be ka che Polyno multimedia fans ene o fans a omo show the mechanic say hotel fans mesra mo yen komo hotel yen save no e wo mu se entwa yi hotel ade no phone so wa nya ade enkomre nya fi hotel enya si awie girl no so na no hotel yes ade me pana chew ani diem e pana chew pana busia fo achew so mo fo hotel bonne enche no
Yes bia omo fanche na pa hotel wife so achew na hotel fans na dofo ade bi si ma nipa tu omo honda minima school fo mi no omo de aba abonte aba ko poison no ba ko hye no akofo minima sister bia ne de aba abonte bi sin ne obodam but me sa de yo to na me won ncha ma modam emo asere emo di fufu ama ho atọ sankwan de bia me so to ka de masa oye comedian no wo body kura ma nipa sere nti we na si no forget bibia look sharp e metra nanse no ba life no manya je pa me come friend kwa so me mo TikTok match me so mani je anu bu kura betima hye no nfran nti won forget bibia na me adam first day me friend kwa say only video mla about no pack na for acha no anu dey here we kura da me bo no wi a onje visa no nko UK no nko di be 1 year na wo de nko di holidays wo de onko Dubai kura nko di holidays be 2 weeks bi na 1 month bi mra me usika nka me no hotel me twa ticket no hotel akọ Dubai but enye ma yistu kakra me twa ticket no hotel akọ Dubai akọ di holidays nti wo a obetim do hotel akọ Dubai me slow twa ticket ma no wo de wonti me twa ma yemi wo de hotel ntwa de me twa ma de na me no hotel me fa no nkọ hye na on say utu kwan ya akọ hu nyama obroni krom a e ma ne pressure so te obi a ontu kwan da bia on pe no ontu kwan akontu e ma nipa adwen e kosoro mo nti me se Ghana for epa Ghana for acho me se bunkotodwe apa acho bunkotodwe ni bi na wo nipa no lead down o tell you long interview bunkotodwe lead down kwa na sana da bi say hotel de miss apacho aya we aya nipa no bunkotodwe masa na wa we bunkotodwe me se me interview mo platform so biem bunkotodwe polino fans mo fan hotel bunkotodwe lead down na so we interview happen chame kwa me yesa be kwa pa na bunkotodwe masa bunkotodwe se o person o person yanka me kamera na so aka o jama polino da bi na mi ya hiding masa tie da me kan meeting fa na me nsuo fa na me nsuo lu na me nsuo ade wawu ana ye pega mu o di woni pa na wo ye nipa de interview post ye ye o jo na wo ya de bia won ko ni interview enti o person enti asema sia wo na se ne apacho tem ye apacho ma na me ya me sade be ku bu nkoto ja wo so bu nkoto na ja da bo so sure ke woni nipa you know the person just say bia woni nipa asema sia na we ti tu so to kwa o master ja da wa asema to wo do hu ja me ye wo ho asema ba sa wo so de ye wo ho ye be hwe o ya me abechi o so kasa asemu ya nso betima abechi se bia mbibi eba o to metima me abechi fabra fa poli for na bra na o kasa wo nso de be ba de ya person o kire say fa poli for na bra ho na bo na o kasa obi de ba de ya ade wo nse me fa poli for na bra de ya de for na bra ye mpacho o de mpacho ma men kasa bra me yesa de bra men kasa me kasa na kasa Ghana for me selemo ye hotel na wa hwe abo wi mu a de na sisi fom hotel nso nche onye ni panche but oye nu asem tu nu a na wa ka bia ma sume nai o so dada nya sale fufu anto adi awi ti Ghana for ye pa chaw ama ye ni hotel yes bia no enya si awi hotel am ye ne ji o me yesre ye fa na se oye nu a ye fa na bodin chem hotel fans Polino multimedia ye pamocho mo fanche o na de kasa na me ka hwan enti my ni emotional hotel fans Polino multimedia team ye pacho e ama hotel de asibia no mo fanche na mo mpa na yire ne girl na asem no nyina fa mo so e bae no ye pa obi bia abusuafo e chew aha e Polino multimedia medin no e password me papa nso de sunsuma mo fe enti benim se Polino mo twa ticket na be no hotel akọ Dubai aba ye be dwon sa fi na ja to yen ana se oye sikani oye defo anye se wo sikani yemi sorry yemi no Dubai ko na kanyum Dubai ko kabia num yemi no yekita service yekita 300 million kwa 400 million kwa bitin dia ko enti yetse ya fa mo jiji mo fancy me so me ma twa ticket me tell you say me dia me ana da mo fancy so me number is 0546 17 12 83 so person we ma me no hotel a me free hotel aba na be de bi no ye no wakasa na wasan yesi ya pen na ba ko na wasan yesi so na ya twa ticket no akwa aba ye ko so ya mu hu ye ko duro so bi twa ba social media enti we ma abache chire ba we me hu se adwuma ye mamo a ye mamo ni je no mo so asam to ya mbaboa yo to be slow why be ka wakoma 400 million you can say ya 40,000 ebe so me no hotel na me fa no Dubai
yɛnkɔtwa bɛyɛ 1 week mmra nti mesrɛ me number na mede ato hɔ no biribiara nso a bɛtumi akyerɛ comment n'ase Paulino multimedia wogye yɛ mo a Paulino deɛ ɔyɛ good ɔbɛyɛ biribiara Paulino sɛ sika wɔ hɔ anka Paulino deɛ yɛbɛkɔ Paulino megye ne di Paulino yɛ obi a ɔhom Paulino multimedia moyɛ kuo bi a nnipa yɛ adwuma ma mo na sɛ ɔnkyade mo koraa no a deɛ moyɛ ma nipa no ma nipa no sɛ ɔde ne ho abɔ abusua bɛyɛ abusua pa obi wɔ na woyɛ ade ama na ɔnwɛn ho me Paulino adwuma wura sɛ ɔwɔ outside wotumi yɛ shopping taale ne mpaboa de brɛ me wotumi frɛ me sane me sika bi ama ne nda nti mɛda m ase mɛkɔ so abɔ adwuma ma Paulino multimedia na obiara so nkɔ so nhwɛ wohwɛ a na so wahyɛ na wafa mu aba nyankopɔn ka obiara peace hwehwɛ nyankopɔn ɛnɛ de wiase kɔ no wonni nyame a bɛyera mesrɛ wo a wonnim nyankopɔn wonnim kristo hwehwɛ kristo na sɛ wode ho bɔ kristo a nkwagye na wopɛ no wo sa bɛka nti yaw ɛne password momfa mo ho ma nyame na saa mo so mo deɛ bɛba ɛdeɛ na ɛdeɛ na mo deɛ bɛba yakra mo bye bye